So yeah, free. We see a call. Electricity moon some na. Adishia yeah war Dengangam. Ben Finchia do no more any 50 years. Woman Canada. Our Kpandai ni more northern region. And nay nyamia ya dear. Kane wam not say bejani. Aya Matthew Dam. Ama woman in a maho denia. And ne a higher bakru Adom Kasee etwaso. Dengangam kruba kwa Kpandai ni mo wetifedo mantam no emu. Ejuma titira wo ye wo ho ani kwadwuma na be ye fie dodo na nyina monkane eni honom no eni adehye wo honom no atedew isan se kanemra hye bedwani na ogina ma adehye a wo mo ewo Kpandai mpeswa no eso no edinkane akokoro no emu na sankane memene da obenimbo so mede etosudu baako wa fimpinu ne do no miensa ne mu ena kanemra hye bedwani mesni krachi any MPP mpanyefo wo mesne mo eka wo ho bom mu kodi se dwumai ya wo kyerɛ sɛ dwumadi wo hyase afin panu ne do no mu wa bra no man ye babeto aba abro so nkania no edema wo mu no adehye wo no nyina ebuosi na opanyina wo no egina hemfo a wo Dengangam anamu ne Adom Kasee din komo no ne nsɛm bi ode to dwa eni ndange umbola tete to unaka benza chatina ya ndo ningi umbola na duwa tapi kupa nunu kubaya ndo kuzuki kwa kumbola ngani kwa fama ngati mawo enwachi mesni krache wo Kpandai owura atako fi manuo efa konya ne so de futuo e ma de hye wo Dengangam nyina se wo momodin ase wo beye adwumaden na kanemra hye bedwani anamo a watui wo mo ensua sanso no hye wo mo nkran se nkane ya sese won sakan wo momodin ase wo mo light bill wo mbechia na abo ma aban no edine dwuma yie sabato no bedru a na edi echemu yi eno kire se eba ba be sere mo se mo nso mo boy enti ya be sere krum mpenifo ya mamenam yunana mo ha yefu akwa ya be sere mo nkasa nkira afa ya MP kai no wo start free kabanwole all mati sa be se abedru ha police station baako eni ho ayatinwa awene eni nyina NDC na awene na mboa honorable Matthew edi boa mo no e wo Dengangam bola osawasa bingali nyina Matthew abatia no oyobi a no person fa ama mo no akobesa agina de